Yeremia ti aduanan miensa. Na Yeremia ka Awurade wo Nyankopɔn nsɛm a Awurade wo Nyankopɔn de smaa no wɔ nkyɛn no nyinaa kyerɛ ɔman no nyinaa wiye no. Hosea ba Asaria ne Karia ba Yohanan ne mmarima ahokyerɛfoɔ no nyinaa ka kyerɛ Yeremia sɛ, Atrosɛm na woreka yi, Awurade yɛ Nyankopɔn nsoma wo sɛ ka sɛ, monkɔ Misrim nkɔyɛ hɔ ahɔhoɔ. Na Neria ba Baruk na opiapia wo tia yɛn, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɔde yɛn ahyɛ Kaldeefoɔ nsa, na waku yɛn, na watu yɛn akɔ Babel. Na Karia ba Yohanan ne dɔm asafohene no nyinaa ne ɔman no nyinaa antie Awurade antena Yuda asase so. Na Karia ba Yohanan ne dɔm asafohene no nyinaa fa Yuda nkae a wɔsane firi amanaman nyinaa a wɔpansam wɔn kɔɔ hɔ no nyinaa baa sɛ wɔrebɛsoa Yudafoɔ asase soɔ. Mmarima ne mmaa ne mmɔfra ne ɔhene mamaa ne nnipa a ankɔbeahene Nebusaradan gyaa wɔn Safan ba Ahikam ba Gedalia nkyɛn no nyinaa ne odiyifoɔ Yeremia ne Neria ba Baruk na wɔde wɔn kɔɔ Misrim asase so ɛfiri sɛ wɔantie Awurade na wɔbaa Tapanhes. Ɛna Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn Tapanhes sɛ, Tasi aboa kɛseɛ na fa hyehyɛ dɔteɛ mu. Ntayaa apono no a ɛwɔ Farao fie pono ano no mu. Tapanhes Yudafoɔ mmarima no anim. Na ka kyerɛ wɔn sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie ni. Hwɛ, meresoma ama wakɔfa makoa Babel hene Nebukadnezar, na mede n'adwama besi aboa yi a mede makora yi so, na watrɛ n'akatamansoɔ mu wɔ hɔ. Na ɔbɛba abɛbɔ Misrim asase. Deɛ wɔ sɛ wuo no bɛwu, na deɛ wɔ sɛ domum fa no, ɔbɛfa no domum, na deɛ wɔ sɛ afena no, afena bɛka no. Na mɛto Misrim anyame afie mu gya, na wahye wɔn asoa wɔn mu, na wɔafira Misrim asase, sɛdeɛ odwanhwɛfoɔ fira ne ntoma, na wɔafiri hɔ asomdwoe mu akɔ. Na wɔbɛbubu Bet-Semes adum a ɛwɔ Misrim asase soɔ no, na wɔde wogya ahye Misrim anyame afie no.